So Ghana de share ya mamu nyina mo aha mama kwa ba SOMPA wa hanisia e chipo enum kasa fidie so na woti enken ena ye kwasi ada said ye trade ampon kwa me base ya dom na hwe so ya kwasom ye bofo no ya ba ensem a ye ensem twerefo wo muti wo mugumu a wo musaso so sem for pani to ne bo ese mu yi de editie ye si adwa ya ye de som se promtobra kase e wo SOMPA so shaden so se ensemi efri SOMPA 106.5 FM atena ye kase mu e won kran Watermelon Street domeso no agene ho sakyereme na wasantemanta mu ye ba tan no eye SOMPA 93.1 Kumase Ayiko FM butu Kumase 100.9 womo afabi Paris France abrochimem so yadamfo pa radio upiemo e watakwa ye SOMPA 101.1 takrade so ye SOMPA 103.3 Tachiman eye SOMPA 106.1 Sunyane ye SOMPA 98.9 Enkranza ye SOMPA 90.7 na fedoma eye SOMPA 101.3 Mankesimne ne kwado eye Kingdom 106.1 Wanu wo mubutu Keneshi ATV Kenesh Urban Radio afei Doma FM 100.9 ebutu Doma hinkro wo mo so fa bia wo mo ATA udi koda no ye tuaso se live eye SOMPA decoder no eso no na waseche 106.5 na watie yen Facebook no ye dem SOMPA 106.5 FM Accra yeseda wada ne die mu no like page no ache ama foforo so anya bi wadwen kire no na wodi ato bibem wa ebeda ne akiri ede asom adehye YouTube no ye SOMPA FM live www.sompaonline.com your website ye semu for penny WhatsApp adama wakutire ni nyina protocol semu brofo afoforo bi kan wodi aguo obetumi akwa kenkan bi ensemu na nria yi ye didi wutu an hye no se endpoint homeopathy wanu na di homeopathy kwanso esa yade emaba ema so ohoto wo kasa natural mineral water ensuo ni mu ede aya no wa pebia nonom unya yade bia emfreche time herbal mixture wanu me se etridi yade malaria no etini sete efri ni pedua no so ena wia yi ensam no de obeti bi ene say Ewiemuhyen a ewose etu free eye enkramantam anu sei ekopiem ewo eye Dubai no enkrata sema betodwa kire se sa ewiemuhyen na ntimi amaso na efade ho de be na sintia ama no ntimi anko Ghana man penny his excellency Yera John Dramani Mahama me no waka say Tanzania memo okroba kwa no de Arusha wanum kire mu se court no no African court wanum esi ye no ye bia no wono ene ye guest sanso ena ne ho kani oba penny a wodi kan e wo Ghana hanum sei her ladyship Lodina Mahama make say wabomodi akosi eye apemfo atena bia ewo eye esukawko na emu nsem ekakase hu ebie Mami Patricia Pearl Ankra eye opani a wono asoma adehye na sade afija kwabre South asantemantemu adehye no edi nnuoma agu akwamu no nam so ema wone ne MCE wamo aka wamo tamabom dian ene womaye ECG di ababetodwa kiremu se ene de dikan ewo match busumi mu no ne entwa kopem se ne de toso enum womo di miaye bia omo ba be yensiesi ohonum eba ne sa dumso ebesi ewo ho ekakase hu bie Abusia ye betwapo akọ obi man so na nopa ne ye bebo omumu se owura Donald Trump wanu na di kan na so ye ese Iran wanu pani pa ya o ye supreme leader no wati na nanom ensiedo na ebi mu kiremu se wo mu se Iran fo se ne wo mu nsom wo so de krata ba so wo maso mu so wo nsom awie ye besi ne koso e de asom nsem ne bi e kan ye nim ho e na ade hye ba no yesi adwa ya bese paniko na ha ye betase e de asom wo midin Abuna Bedu adepa kofi ewie mene Nana opon checheku afedi echi Facebook page ne so mesre wudu on ma like no wa share no do comment so ata to de amayen na fe ebre sem ne ebeto ebo ase na yakenkan ni nyina e de amawo yemfi kase no ase ewo yen abusunya patakre no wasum na fensem no yensan mu ema onsa ne ese na efata yemfi asemfamfi eye nkramantam anu seye enkrata fi eye kotoka awiemuhyen bia no ababetodwa akire mu se eye awiemuhyen na wose etuo efri eye enkraha edi kokopiem aweye Dubai no omachemu chomomachemu ni nyina no ekire se nanka ewose awiemuhyen a enne number no eye EK 788
enra na nanka se wotu edi free eye Accra international airport Kotoka international airport sana na first ne efre no na enra anwumre bra na bo eye nonso apa ho sima eye dunum ena na wo se wiemuhyen etuo afei enum se eba betu saa nkrata ba se wiemuhyen na nya ntu biu ni enti ama na ntu ni nyina no e kire se entokwa bra ni bia ekoso ewo eye kota no eno anenam so ama chese wo mo chese ewiemuhyen entimi entuo na we no eya ade bia eba bekọ aha dwene pa enhwehwemu kakra abambofo de ababetu dwo akiremu se ewiemuhyen anenu ana wo se tu yankwankotu yi wo matwam ewo niema mienu miensa bia ekoso ewo Middle East hono wo mo kire se nanka enkuro bi te se eye Qatar ene Kuwait wo mo ena chese bia hono no eye ewiemuhyen ankedu hono ma ebegina na fa sanso atoa so akọ bia ye wo se ekọ nanso enam ntokọ a ekoso ene bambonsem ehunti no ehu behia se wo se ewiemuhyen yetwam na yema no etu edafoforo ebia ewiemu no adamudin ede amaomo na omo kire se eyade na afa amanfo a omo de omo kọ eye Dubai na fei bebre na so ede ebekọ piem ewo eye Asia ho na ebi mpokura akwakọ piem ewo eye Europe ena afa so no America ho no mo inti anka ewiemuhyen ni tu finkra han no ade a anka be na mu akwakọ pie ewo Dubai na fei odu ho no ma wa ye transit wo ho na fei wo de amanfo ni bi nenenemu a inti wo hwe eye Facebook page ni so a ekwan ni chese fa so mutimi etwamu no ena chese ye de ato ye Facebook page ni so saa no inti we no eye niema wo mo kire ebra nanka wo se wiemuhyen etuo efi eye Accra international airport enura no entimi amaso ena ye de ato so no ebio enu akro na nso eye US man pani eye obrempon ne wofa Donald Trump wo de babetu dwa ewo ne nkrato so kire se eye Iran supreme leader Ayatollah Ali Khamenei wato nanan mo nsiedo na ni social media post wono mo no eno de to dwa chemu se opani Khamenei no kwasem nie wo ye obi a ebaba mbonsam a ye ne de pa enti we ya wato nanan mo nsiedo yi wato nanan mo nsiedo atentene nso a ebeboa eye America ene afensu ewiase afa na nyina na Donald Trump nsem ode atodwa yi ena wasanso akasa de atodwa chemu se ni ekoso ewo Middle East wono mo no kwasem nie enya ade eso anie a omo bebebo mo homoden ahwe aboa na omape eda saa niema ne ntokwa ema no homne so o Middle East ne mpotam wono no eto betimetwa se ne beya ewiemuhyen ya nkenu a wose etu ya anya ntui omape ne dapote na omahwe ama no etimi etu Abusua ya twansam no eso krata efri abankese mu abana sakrata yi opani a wono wato nkra efra bankesie mu edesom omen ayononyafo Felix kwachi ofusu woyemra hye bedwani ebura asebu kwa makase eho ena wosi wonum anemu na ne krata yensem ewomu eni wase ene da ya ye ne wokasai Ghana mampani His Excellency Yewra John Dramani Mahama watianchacha mu wo kwahene a wanum kirem se okọ Tanzania maimu na sede ebibremu aman ya nyina ye kan ye ho abomu na ye prese adehye ye beko na ye nyina ye tumi aboa ye ho na ye ntietia obi fa ahodie so obi abenya ne right. I know my right from my left. I know my right. No obi a enkwetete obi fa ahodie so nti ebibremu aman nyina no wonom esi kwato ya sebi enunu betumi ediaboa ama right ho sensem afei nipa ye wo mayimu anase ebibremu amaman no yeso ye ho betumi atọ ye nti wo musi wanum kiremu se Arusha eho ena kwato kese ewo na empanimfo se Nyankopon ya adom ekena wanum dan niema di ebia no enti no asem ti ya wanum de to so na che so mbesan so aye launching kra enti no wamu se 20th anniversary of court no Nyankopon ya dom court no mfinhye ya be se aduani ni na wamu asanso akyerete wo mahye mu di niema bia aka ho a eho behia ese wo mebɔ dwadata na panini ya wamu ato nsafre no obekasase Ghana mampani His Excellency Yewra John Dramani Mahama nti enei ene wafiri wo man yi mu a wo kɔ Nyankopon ya adom ekena
ana dwumadie no sha ase gidigidi na wakasa na wanu kyeremu se okasa wie pɛ na dwumadie no epomponso no wamu de ba wie ya wobehia Tanzania President Her Excellency Samia Suluhu Hassan na wane no edi nkomo nkita hodi a wanam epese oman Tanzania no ene Ghana de ompese wanam eyema bia akoyie no wane no bedi nkomo afri ho empanimfo se ewo mu se Ghana mampani ekode ana wafri oman mu ekwa Tanzania de nanso na bedi akire Her Excellency na Jane Opoku Ajeman wo hanom a wo hwe akire article 60 no ya mamra constitution no article 60/8 no so ena ma no kwan ese mampani ni hwanom a wo hwe akire krata yi ononyafo Felix Kwachi ofosu ya wo no otonkra efri abankesie mu edesom ye wo no ena ne nsa ehye ase abusuya prem to brekase ena waso eni wani egusu a wo hwe wo sompa wo ha ne nsia achipo enum eso na yento so yenkopiem ewo eye krachi ise eno no ewo ye otimantem wo ba pani a wodi kan wo Ghana hanum se ye maame Lordina Mahama wakwapiem ewo eye oti mantemu Krachi East eho ana okoye na Krachi East wonom no krokuma bi wo honom ayefro honom eye asukọ wukọ na omo health facility ewo honom ena oba pani wakosi adankura fefefe condition bobobobo mu a wode emu nkonwa eni chesi nyina de aka ho bie ehwese abatan eye omukọ honom kokọje omawo no no kwasem ni ombewo na omumfa eye how bie emu ebio enkwala ne beba asase so na eno nso omefa eye ateti bia emu enu nti emu nsem ne mu bi na me baba kenkan adankura ne adankura gina ne na so pa na etimi hwa amanfo a ne titiri obi wo no ma na wo mu no owo yawo na wo mu no owo hawo na wo mu no niema nkoye enti aye dubri ni sei na se wanya yaresa papa anko ho no man konkoje na yarehwa anhwa dachi ankoma bi no wanto na nan mo nse do anhwa nkwala obewo waba asase so no na fe sabe nkwala no akokodi demu mini pedua ho eno eka ne botae baako a esi nani so enne wakwakọ bie eye ultrasound machine sronko ena afen nso no eye patient monitors nso ka ho bie ena wode eye clips nso aka ho bie ni nyina no eye ade a eba bebeboa ama eye dwumadie ni afen nso na pomodin ebetimi ama no hom nso ewo ho no kwasem ni auto class ode aka ho de abai enam so ede eye fridge a eno no ebetima boa akura nnuro no se na be ye wia nkobo so ema ne nkonko sei vaccine refrigerators ibie eno so eka ho bie ebio hospital bed adanu ade beto odwa kire mu se eye brante ba ko a chese empenti wenya nkwa ewa asase isu no oso o ma bi nsi ewo eye Krachi East wono mo enu ntim pade wodi bia ka ho pa dan de waye bibia wo mu nipa obekom obekwa ye adwuma na ebia na asini na ese kura watade obehye free fie pe ni aka ni bibia bi wo eye hospital wono ma okọ hono ma ebeboa wo na enu a ebra na omo pa adwuma de we hu ntoma na omo de asoso scissors edi twa ahoma mu ebie eya yaresa bia yi soafo no anohwe yan pomuden ensem so yeru akwabra minta kando okopie mu ase bie no obo eye mrahye bedwani obo na baso pa ebio mantemu soafo yeru John Kwadwo Japan obo no so abaso ena eye mansin mu mpanifo huru a omwo mu na nanom atrankonwa aka ho bie mrahye bedwafo enso aka ho bie ni nyina wo bo mo babaso na abasobo no ena wo sisu dua chem se Krachi East mrahye bedwani yeru Nelson Kofi Jabab abrante modebo a wabo amen enne eye adankrai yetimi ebia no no edanso ewo so obo na baso pa wonka ema ne enso no nko aso mrahye bedwani anas aban na musini a owo eye Krachi East wono mo ene yera SARFO nketiya wono ena oba begina nanamu ena woda eye mampani hukani woda na sepa chane se no kosem nie adwuma maame ne bode edanso na ya maame Lordina Mahama kasa yemu no ena wotu omfo ka che omse wo mo hwa adankora ne yie eka ne botaye baako a wofa esi na ni so se Ghana hanum sei wo ma oba tambia anko a wo so na fe wo nkoko di yaw ewo na wo mu wo nko a wo so e ma se bibi kuma bia wo sanka yaresa bia etimi nya bie no wo mo akwa kwhwe wo mo
ye hwe nipa aya mpem bebre na no omoto nanan mo nse do ebre omafo mu nyinsen na wo se wo to ase kura ntuba Facebook page ne so a ye maame no hye natade a okuta asoso scissors odi etwam yi apaso odi twam a chese mpanifo aka no ho ananan mo atrankonya nyina so etale no ho omaso ahomani mu omutwa no edan no mu efe pa nti wei no eye hospital bed a ene ne nyina wodi bi kika efe pa ne nyina nso re mo nchia ho na ebra wodi na futu nsem ede kɔ no ewie ye no ena eye SARFO no anohwe yapomden nsenso ma yewura minta akando wobo eye maame lodi na baso da na sepa se waya ade eye ne foundation stronko a ode ba ye lodi na foundation yi wobo mo so mabaso show mu nkura se adwuma mu ye ne de no kwasem nie omo mani nsiwa wo mo ntoa so na afei omo ema no empem enko nenim na medaso me wo eye wotima ntem ho no ma abeto dwa kire se esukufo a wo mododo be ye aduonum 50 amwo krache municipality wono mo omo atetre mo akwakoye dempa akwanhie si ewo ho ama sankwada yi biaye omo te no ne kwasem ne menu ye hia mpa ebo ho si e bom pa ye mankola yi pa akwanhie ni si ye no ye so mo kwakobobo ne ye fe ne intako yi bie inti eno ena chese omo aboabo mo ho a mo kwakobo sa abomkobobo no ewo eye adokwanta eho na nankasa tournament sunkun eba so ho na obi nim se na driver no ko speedo se na nani ne kumo obi nim ade enam so e ma ka yi ekonya akwanhia ewo kura ye fra no eye tokura no ene eye domabin danu fiedai o ahomete pa enti ohwe Facebook page ni so a akwanhia ni si omo edo pie mu ayaresabia no ena chese yede atoso saa no na enkratu ababeto dwa kire se sa akwanhia ye si yi eye cargo truck bi and registration number eye VR voter region 342-15 ena chese ekoyo lele kisme ewo eye private car bie woni ne kodi ehia private car no so ne number no eye GT 1109-18 ena chese omuni kokonya akwanhia saa no na enam so ama private car no pokura de ebra wokọ miti eye tracker no saa no no kwasem ni enam so ema eye Nizam pickup ne number no eye PV 380-18 eno so ekra kwanhia no bi chese mo krampo de ekoso amanfo a wo mu ekọ eye asukọkọ nkonya inu bie a chese danu dankra ye ekoko bia no yi womo so eno so hu nkonya nanso ni nyina mu no sompa ma ne boni ene sompa kase etimi adi nkoma ye hwemu aba beto dwa chemu se eye domaben a eno anewo eye tokura no ye de sa mo fra wanu ni nyina omanya kwanhia omo prepre mu odin ye do makwa pie mu ewo eye wura government hospital for eye omo apomuden eho anamontuo ntimika se de nkwada no omo ho ye nso omo ho nya saa ye bompa ya na afei ya kai wom Abusua ya to nsam no eso ewo nsam foforo mo hye no so se waso gusu a wotie pram chobra kase ewo sompa so na ya fa sedama time herbal mixture wanum kiremu se tridi yade malaria no wunya check bi number cho eye positive pe edre wose wonom ma eboa eye time TIME wanum atontimi ni di honam yo ya de bia honam ba bi eye ompechempe eye time wo mo time HH mixture so honum a eboa etu enkwamwa no a wanum abaji wuni padua no aboso no ya ye frɛ wanum infection fo no aha moa wanom mo ba ma infection no ebeku wo mo enti time HH herbal capsules no ene ne mixture ebeboa wo amopomuden edre yu penido so promo etu a 0244 417 669 na penifo anyo so na said kasa natural mineral water ensuo ni mu ede no wunya num bia na eche se wo hwere ade ena ensuo na aba no ebi ho anum ase wunya abotra pa na unu wie na opai rubber nim na adon safa mu se totototototototo yade nko ana sa watwe agu ye mu
se eye bottle one no so a se wutwa bottle ni mu a na atimi di on satea wura mu abon se mu atototoro yade enko ase twom a doctor for be ka to se typhoid ate atese no eye nsuo ya ye nunum ya enti ni wo mpa bi ate ewaso mu a eye kasa ena wasa wonom kasa natural mineral water se wo ye eye wo to bedin sorry dwumadie bia mo a mo ton nsuo nso mo metu nkoton enti ye ne se ne ye drabante so ne ye penso anom enya kasa pacho ne ye kyese ye twem enti na mo nkopa bi na monton na eno na sese Ghana yeto agusu a yeto no ni nsuo papa e ma hoden ye wa Accra ha se ya ye wa Taifa Block Hospital no echifra yen 0204 0206 469 430 and 0303 965 780 na kasafo anyo so endpoint homeopathy wanam se omode yade no mfidie no bedosa yade na yade na dwan na momika enti wo mo hyase de homeopathy kwan sa yade wo manyim no ache enti wo mo suahunu wo mo nimde endpoint homeopathy sa aye infertility mopa wo ni bi ache mabre stroke no dweye wanum sanso ko fiefie mu ekohwe mu amoyade enti endpoint se bia wodi hye bi enya stroke na opese ye bafie behwe na de hia so befre yen ye beba behwe na kopentama ne ho beto no endpoint nkwan na yesa ede amao yade bia prostate ye mema mu ye besa premature ejaculation ye betu ase krono mabo ahia wokumase ye betu a ye bo adwuma Accra ha se share signboard spinters kwantempo ne so ho ena ye di ye dwuma e ho 0244 867 068 and 0274 234321 na endpoint enfonso ajoso yet one samono eso e wonsam foforo ede amao Asante mantamu afija kwabre south mesini ni ho ene ade wudu adehia wonom eye assembly members small honorable so wonom ewo afija kwabre south se ebre esoin presiding member wonom yi foforo na chese de ne woteso no no adi ni nkwi nyina awie enti no wonom nyina akoto aba na aba wonom koto ye no owura Jesse danso wono no wamu kire mu se wokukuru ne kase pa esoaye enti no wonya manu makoma aduasa 34 vote na wani nipa mienu ena gina enti no omo ka ho ana ono ka ho no omo ya 3 na saa 3 no wo biti mienu na aka ni nyina enya mu 34 wo wie ye no wose acceptance speech ya o kasa no ninsem nyina be gina empuntuo sanse empuntuo enti ne yeto aba ewo manmu enya empuntuo ayensode ahomache enkonkoto aba enkodi like kora enti obi epemfuntuo enti no wo ka esisu dua esei wane ne mansini krache afei ne emra hyebadwani maame Patricia Pel Ankra wo mo bekom ho bom no mo aprimpuntuo ede abrade hye a wonom ewa fija kwabre south amansini no emo ena dwumadi akoso no ayeme fe pa ena kire se dwumadi bia nipa bia wo yi bia ni wakomam na ye ni yie edi dibre maame 9 months ni social transformation akoso as a presiding member many assembly members any technocrat in tema eno ho results na inside. Okay, na me buy no yam bibiri ha assembly members expected from ho me kura so ya assembly member for more ni akrowa me pempuntu assembly members so pempuntu nti de yet to sin wo mu bia no e fa ya kwan sem bia na e problem of jakwabre ene yo se hwe se watampati ma kwan bia na drip for no bekasa na motimi yi akwan no ye hwe yensu sem ya start electoral bia no ya touch down e wo bo ho nsem ho wo hwe school sem MP e ye dwuma bebre e renovate ye schools no MCC so no akabom e hwe sem puntu be bakwabre nti mabe wholeheartedly e the best support ama afija kwabre afana to mapaere efra entine de ha wo mo kase ba ko pa ana presiding member na boss wo no wo so wo makwan nye apro atete apansam entine wo behye na wone ne mansini krache na afei opani a wono waye emrahye bedwani wo ho no kwakonta mbambom dwumadie na se no na honorable Patricia Pel Ankra wono na ye emrahye bedwani wo ho wono so ekasa bi sede wode ne nsam etu dwa no ba wa beidu etase bi esomyen by my presiding member. So far, so good. The confidence, the assembly members at the moment, the same thing and they are saying it means that they believe in cordial relation and the engineer kabobo so punto air koso one. But for Jakwa South, yeah, assembly no, it's one of the peaceful and one of the transparent ones. And there's no shocking say and then almost I confirm the old presiding member and made him the retaining presiding member. Sometimes you have to test the pulse.
and see say obetimi announce. I believe Okoye na where presiding, he didn't lose, he won, because it is not an easy task. Say ube you to say over contest, and I believe wayade, and in Kabomudie say that me no can. The we could see the wind of unity around, and it is something that is going to help us. Ebeboapa said the presiding member ya no oteso dada wano ano wo masan ato aba ne dia ma no na kyese na dwuma so ani enti no waka kire mu ni de na kyese wani DC ekrosini no aban wuraba ya wo ho ma me Patricia Pearl Ankra wono na kasa yeyi eso mbeka wono mutamo asi ani se twepempensu anankro na afija kwabre south mesini ni mu asante mantem no empuntuo wo mode abro wonom ensem yensem training bawa beidu ena eto esom yentoa ensem no eso yetoa ensem ni so a we ekọ ede ama eye Ghana fo bi am won kran ha ena afensu no tema enkratoa yi efi ECG fo ho ena mede emamun mesre mo muntie na mo nhye ne nso ebinum afi omo de ase enne mo amaka no muntie ne yie ECG adwumakuo no ede nkrata afri eye womo fa a eto nkra edifi adwumakuo ni mu ede ma SOMPA se yento emfama ne Ghana fo nyame ya adoma match bosumi a yafi ase enne yi ekopem ne yawada match bosumi ne de tosu enum miaye ya me ba bebobosu yi eye miaye a omu di dwumason ewo ho enti ombedum mo kanea mesrawo se ye dum kanea enkasa emro yisidifo dua eye me no yi die mu antia ena omo ye ne etie nie ene kwase adayi ukopie mu ewo baby te se Trasaco Valley Enclave honoma enkra hasem na mekan omo betum ye bedum omo kanea timika se kura de mo kura de yedum no anope no nkrono ana yedum no nti ye be wie nwumadie na eje se no me ensambo ansa na yaso e de amamo tema ene ne mpotemo munyina mo ka ho ebie ene bia ya for Western Road ho no munyina mo hye eye nkratoyi ase afei ye kwa miaye ni nnwuma ahoro a ewo eye enkraha no mu sei ebi te se Apollo Steel, Tropical Cable, Car Bank eni eye ne mpotem ho no no mo kwesi adai mo so mo off nti no me ensa ana ye beso de amamo ye ba Accra West nso a dwumadie no empofrum no egusu ekoso na mono efa ebeka mu enie la dakuman ena kokompe mo sabe meka sei mo kanea no yedum no afeyen hwe ede benada nso mo amodidi suei ena mo nhye ne nso emfa ma minti wa ya benkwa na nkatenkwa bi hye friji mu na ubedi amese odi ni ntem na nsei amwankoto angu enam ne dɔso otimi kura yi bi wa hohoro na afo de aye nkwan foforo yekɔ eye Accra East nso a Santana Market ne wa ase ha ye no Zion Police Station Teshikam 2 Laboni ena Domi Pillar 2 moso mokania ne bedum ne da benada anopa no nkono ekopem na nwumre no num afei tema Spinters Kotobabi Community 11 eni enimpotem ho no mo ena afensu no Community 3 mosomo ka ho eye anopa no nkono ekopem ne nomiensa yeba Accra West a yewie Accra East no Accra West musumuntie Red Top Old Barrier ena afensu no King's University ene ne mpotemo mokura mu de ende yedum na nopa no nkono a yebeso biemu a eji enwumre na onum ene yebeso
afei eda eye wade etwato no saa bre no na ombehye munwumade ni nyina wie na omanya nyina moka ne apapa ede asomo eho no tema ene ne mpotem de se ne tie bia beka mo Jericho ene eje kojo kwantempo no wonum ni nyina kofa eye babi a yebo akwansra efa adan force wonum no ene big adan ena akwa safari sampotem won nyina yebedum no nti mu a mokọbọ mani akọhoma akọje akwansra ho no yesere mo mokọ a na mwanya abotre de amayen ohyew kakra na beba nso be ne den Accra East nso Ashoma Estate Oyarefa Ashiyie ene afen nso no eye Accra West mu a motete mpotem wonu te se medie Sapeman Tabora ene Rockstars area ho no nyina e watantra ha yesoro yi mu nyina moka ho mokra mo de ne de eye donhwere nwotwe ene ebe disconnect mo kan ane de amamo na yisigifo otu obi bia fo se muntie nka boyi na monhwe no nso emfa emayen omo be stresse omo be sanso so enyina mo kan ane de amayen ebro mo awie enwumre na onum na fo maso e de amayen enu nti yesre se obi bi na yi a na odi atoye e de amayen Ebusia ye kwakwawie kase no ewo bi man so na brichie ya abo Iran man no ya enam so emene bubobribri ache wonom na wani eda kotomojam ni nyina efa kofa bai owura Donald Trump ya wonom woye US wonom president wodi kan kwatro ye eto ni Truth social platform no eso esi owura wono anya finhia no aduowotwe ensia ya woye supreme leader edema eye Iran oman no Ayatollah Ali Khamenei wati na nanom sedo na edi kanya wakwatwe ye bimu hu yakra na ebimu doubt bimu sanya no kore Trump di enim no yenim ebi opeso ye bibi ni ade a wosan so kra be kasa ye emi atwa video beto ntintan video so till na ebimu kra njanda anyinni na sese ni de mpanifo akonfirm enam so ama Iran state ni nyina e de krata ba wo mo akire mu se sese ni de is confirmed as supreme leader Ayatollah Ali Khamenei wati na nanom sedo enti no waman no e de nafu amakoma akwadua 940 days esi hwanom na wonom aye ayie ade ama wo supreme leader yi wo mo kire mu se waye supreme leader from 1989 to ene chese wadi ache enti no ama man panifo bebre na sabe wo ma hyase de yakosem ekọ ede ama Iran man no enam sokra ama prime minister wono wo prime minister no Israel owura Benjamin Netanyahu wono sokra kire mu se beginning no kra no na ehu ni sase na twetwe aso ne ade ase ase ye no kre na Iran fo ani kire mu se sa wo mo kwoto hye ne so wo ne office ya wo sha no won kan bi nhemu ena Israel ene US wamu ayi attacks no wamu etoto bomb atechim adihye ekwato sha ne so won office ene wamu ekọ free na yawsa ye nam so ema weti na nanom nsedui entini nyina mu ne sese ni de o maka so ese weti na nanom nsedo okwa ne bafo enchen entino enafua no aduanan 40 days ena wamu disi wanom a wamu morning no ese oman ebusua we so ene yegina ma premtobra kase ya de so mu free sompa no ye de ni nyina si safei no aso afidia ensem edidi wontua no na ebi ene say Oba Penny Lodina Mahama make say watimi akwakosi eye apemfo dan e de ama adehia ewo eye Krachi East oti mantem adehia wonom wa afija kwabre south abatom pesuase wasante emantem se wonom president member no wanu anu amasa to aba no de ama no enti no onuanyamfo Jesse Danso wonyama no aduasa na wewie was woni ni DC Mame Patricia Pel Ankara wa mokom ho bom aprempuntuo e de aba oman no emo ewie mu hyen na wo se tu enra e de ko eye Dubai no enkrata betodwa kire se enam ne ekoso e wo eye Middle East wonu mu ninti omo ama ewie mu hyen no entu Ghana man penny His Excellency Yera John Dramani Mahama semeno kasa krata fra bank sema ba chire mu so akopie mu wa Tanzania memo Arusha na wanu mu chire mu se African Court ya wanu mu si ye no emfinhia aduonu ne ye di anniversary wo mu wi o matetre ne ma bi mu aka ho a
wamo ade enienu mi wi ahyehye mu a ne nyinaa no wamo bepa ho ntama enti wono ene beka sase a edachna yekopie mu e wo bi man so sesen de Iran man no one more confirm ese wamo supreme leader Ayatollah Ali Khamenei wati na nanom sedo nti nafu ano porepore aduanan 40 days ene wamo disi wonom amone no na ensem ni bi kan yenim ho ene yesi adwa yede esom wo na endpoint homeopathy wanam eso yasene ya no akone de homeopathy kwan so etu yade na se afri ni padua no so kasa natural mineral water enso ni mu ode aya no apebi wate na aboa time herbal mixture so one which them say 3D yade malaria no eno ene wase upe bi na etu ase afri ni padua ne so ensem no every SOMPA 106.5 FM Accra so no Asante Mantamu Kumase SOMPA 93.1 Kumase ote yenka afi Adafopa radio butu Paris France abrochimemo wo mo fa bi Kumase Ayuko FM 100.9 wono so fa bi Takwa SOMPA 101.1 Takra de SOMPA 103.3 Techiman SOMPA 106.1 Sunyane SOMPA 98.9 Enkranza SOMPA 90.7 Doma SOMPA 101.3 Mankesim ne nkwado Kingdom 106.1 afei kenishi urban radio so FB Doma FM 100.7 Doma hinkuru wa mu fa bi udi koda no te yenka ewo so yetwa mu nyina puse Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra yada mu nyina mu ase YouTube for yada mu ase do SOMPA FM live www.sompaonline.com ya website esem for penuru atabata dama wakutire ensem nyina potoka sem brofo afoforo bi ka ho de akogo ya no akwa kenkan bi na wate ensem bebre ya ewo wiase yimo na nasafo kantanka bema badama wono na twa yen ebeto ntintan fidie no so ma wo hu yen si efiri asori aba ya bi nsem yi ede ema wei apesema kadihia yaso ya je penny ni esi adwa nsa na ebebo yedin no yemfa happy anniversary enkoma oduma kuma nana obrempon nana kwame kwaku ampoma ni doso ene wadi na anniversary afini yemani trinkwa wanya afi ba kwa ka na wade no ho yemani trinkwa se wono enya afi ba ko no bi nso